Abishafo ye mo bibia kwa ba kontonchi sene da ye kano na bebia obia wagye so. Sabre ewiase nyina Ghana fa na obia nani naso ehwe Asante Mampong. Ni nyina no eye ahensi a ekoso. Nyame adom oba ahema na naja kuma difie. Wabodin apagya ode hye ba konsa. Ye friend no Leslie Nkansa Osebonsu. Na enu achi a ipagya ne nsa na nipa no mbo gyeso no. Ebinom ese da bi enoma bi ankoso yi. Na yenso sɛdeɛ ya na nkofo eda ye ne ekobusa nsɛm no. Fiti kwasiada ene hu sɛ nhyiamu ɛkɔɔso. Kwasiada na chi dwada na edin no ye boy ya ipagya ye. Na yenkɔ wɔn a meeting no kɔɔso a na ɔmo bi no. Wodi asempa na yemusa no sɛ efiri kwasiada no ba no die ene kɔɔso. Nana emu akwaba. Ya Jamilia. Nana eba waka che anye bone em sɛ nim di kan ede nsɛm to ho no. Ya hu twotworo bebrebe efiri adwada no eba no a. Nanso yɛteyɛ Asante Mampong report efiri kwasiada meeting kɔɔso. Nana madama efiti kwasiada no ɛdeɛ na akɔ ɛkɔɔso firi kwasiada no besi ne dwada no meeting kɔɔso na ɛdeɛ meeting a. Yo minia medase. Kwasiada no mame fanko akyire kakra. Emra ye wie dasro Osebonsu eyi bia no. Yehu sɛ Nana Mampong hema ene Mampong panifo nyina akoda otumfo ase. Koda ase wie no otumfo eye sɛ Nana agya kuma ndufi emra metra ase na omie yinto no nyu obia dwatoa omo epa konwa no mo restrict obia ofo sɛ oyɛ disi a ofra konwa na ɛsɛ fata ne bia no wonye ne dwatoa enti ma obia wo pe bia no ekɔpɛ wo mahene bi de ne dwatoa kɔsi ne so because konwa ne akonwa ketwa sɛ bi oba bɛfa ohene bi tisɛ me ɛsɛ ɔkɔfa mahene akɛse na odi dwatoa kɔsi omo so enti omo ye ne saa obi nomination no to hold so bia opebia onfa de dwato amra eti kwasiada no ye wo ho nso no tumfo ka kire Nana Mampong hema se oyi dwato oyi ogi dwato ni nyina wi a onyi ba ko a ofo se obu Mampong ma ye beye omo nyina se fatade nyanso nipa ba ko pe na obetimi ayi no eti onyi sa nipa ba ko no onfa no koma na adwira hene na adwira hene emfa no mra Kingmakers anim na omo enhwe se osefata omo emma nasonte enti kwasiada no ohema ehia Kingmakers ne nyina ana ode to omo anim se nipa 22 ana aba no ho enti wahwemu a fe na wawie ne consultations nyina opeso oye enti na me ya adom adadwada ode de ofo se obetimi abu Mampong man ama no ama obi ani aso no ode no be ma na adwira hene na ode no aba enti kwasiada ne de Nana Chidom hene obae Nana Ankobia hene obae Nana Afijase no ho dodo no nti de obi ne besi nanan ana Nana adwira hene ebeka ho enti fanse nipa nanan no ana na wo ho Nana Akwamu hene watie ne nachi enti wantimi amabi nti omo nyina so gitum se dadwada no ombeba na eye kwasiada no omo gitum se dwada ombeba ko sa Nana Mampong hema ka kire wo se dadwada no odidin no be ma Nana adwira hene na ode aba nti omo ka kosi se adwada no 10 o'clock omo nyina besan hia na omo de edin na ba eti dwada no hia mo ne de na ye Kingmakers ne pe na hia na adwira hene edidin no aba abeto omo anim Nana Chidom hene antimi amba na ose no hododo no eye dwada no
Nana Ankobia Hene bae. Na Nana Adwira Hene nso bae. Ɛna Afijase rep no nso bae. Nti ɔmo bɛduru yɛ no na sɛ wohwɛ mu paa keymakers na aka mmienu pɛ. Ɛyɛ Nana Adwira Hene ne Nana Ankobia Hene. Nti Nana Adwira Hene kɔgye edin ne de bae. No, aka mmienu ɔmo ama. Mmienu na bae. Nana Chidom Hene a ɔyɛ ɔka ho no na ne ho dodo no nti wama. Nana Akwamo Hene nso ɛwɔ aburokyire nti wantimi ama. Nti ɛkɔka Nana Adwira Hene ne Nana Ankobia Hene. Eti Nana Adwira Hene rep no nso. Afijase rep no nso na ɔwɔ hɔ. Na ɔno deɛ ɔbɛhwɛ bi kɛkɛ because ɔbɛsi anan nti ɔka ho hwɛ a ɛnyɛ yie. So ɔhema kora yi nominee na yɛnto no so aba. Ɛyɛ sɛ wahu biribi a deɛ ɛsɛ woyɛ ne sɛ ebia wɔ mfomsoɔ bi wɔ no ho a na waka sɛ da bi saa nipa wei sɛ deɛ megye di sɛ deɛ akonnwa no ma na ɛnyɛ yie de kyerɛ sɛ ebia sɛ bio wakɔ prison anaa sɛ bio ɔbɔ no bi anaa wayɛ biribi. Mmara a ɛfɛ no constitution no ɛno na chieftaincy law no ɛhyɛ aseɛ. Nti chieftaincy law no ɛne chieftaincy act no ɛne constitution ni nyinaa ɛkyerɛ pɔtee keymakers ne nneɛma a keymakers na ɛsɛ ɔmo yɛ. Nti na sɛ wɔn ntumi nkɔto aba sɛ yɛyɛ mmiɛnsa yɛpɛ. Yɛyɛ mmienu yɛmpɛ. Na mmom ɛwɔ so wɔn nyɛ biribi nyinasoɔ bi sɛ papa wo wie adeɛ. Yes. Wei wɔkɔ prison wɔkum obi. Wei yɛwɔ ayi bi ɛfrɛ no treason. Treason no wɔka nsɛm bi a ɛhyɛ nipa sɛ wɔnkɔdi bɔne. Na sɛ ɔka nkurɔfoɔ bi ho a ɔmo pɛ sɛ ɔmo tu Ghana constitution no gu anaasɛ biribi. Saa nneɛma no ɛna sɛ ɔwayɛ bi a wɔbɛka sɛ ɔdi akonnwa a ɛnyɛ yie. Anaa nso sɛ wɔbɛka sɛ wei deɛ wɔmfiri adehye fie ɔnyɛ dehyeɛ. Sɛ woka saa deɛ a ɛneɛ sɛ amammerɛ no nyinaa yɛ ne yɛhwehwɛ mu sɛ ampa sɛ ɔmfiri adehye fie ɔnyɛ dehyeɛ anaa sɛ saa nneɛma a yɛbobɔ odin wakɔ akɔyɛ bi. Ɛbɛtumi aba sɛ obi bɛka sɛ wei deɛ wɔn adi dodo nti wɔdi bi ɛnyɛ yie. Daabi sɛ wohwɛ Asante Mampɔn koraa bakɔsɛm a wofa ayi no a bɛhu sɛ redu ɔmo di bɛyɛ 3, 4, 5 agye sɛ biribi asesa na akɔ baabi foforɔ. Agye sɛ biribi asesa nti bitumi di toa so a bɛyɛ 8, 9 adehyeɛ no nyinaa wɔ hɔ. Wo a ɔhema bɛbɔ wo din no sɛ bioni biara ni wo ho na wonyɛ mfomsoɔ biara deɛ a turodoo ɛsɛ wo di. Sɛ ɔhema ni hɔ na ɔhene ni hɔ a ɛna keymakers no ɔmo de ba yɛka sɛ yɛde bɛɛ nipa bɛɛ mmiɛnsa anaa nan aba nti yɛnkɔto ɔmo so aba na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛwi ni na wayɛ. Ba sɛ ɔhema wɔ hɔ a yɛnto aba. Deɛ ɔhema bɛyi no ɛde n'aba no ɛno na mo asɛse no na mo ahwɛ sɛ saa nneɛma wei nyinaa ne qualities nyinaa yes. Ɛna yɛn mmabun no nso deɛ yɛhwɛ ne sɛ ɛyɛ obi a wakɔ school ɔwɔ nimdeɛ a ɔba a ɔbɛtumi aboa ama mpuntu aba. So ade aseɛ. Nti sɛ moyɛ saa assessment no nyinaa wie a asa woyɛ kingmaker sɛbi ɔhema n'anim na busua mu. Ɛna ɔka sɛ ɔbɛnten anaasɛ ayi ɔsɛ fata na mede naba. Kingmakers no koraa na sɛ directly no ɔmo nyɛ beretufoɔ. Daabi ɔmo biara ne hɔ a ɔyɛ beretuni. Nti ɔhema na yɛ beretuni onim aberetufoɔ na adehyeɛ na ɛwɔ mu. Nti nipa 22 na ɛkɔkɔ srɛ no ɔno na ɛhwehwɛ mu ayi mu baako. Sɛ ampa wɔyɛ beretu ɔyɛ dehyeɛ wakɔ school onim de ɔsɛ fata ɔnkɔyɛ basabasa biara na abrabɔ mu na ɔde no aba. Nti na ne yɛ a nipa no bi ɛse saa nipa ahodoɔ yi ɛberɛ a yɛpagya nipa ne nsa no na baako mmienu mmiɛnsa bi ɔmo ni hɔ a wɔn se wɔn nti aseɛ nti amfa amammerɛ kwan so no ɛbɛsesa biribi. Ɛnsesa hwee because deɛ ɔhema yɛɛyɛ no ɛyɛ amammerɛ ɛna ɔnam so.
sɛbio nipa 22 no obiara de ne dwa atoa ɛkɔfa ɔman hene bi so ɛna ɔkɔɛ wo baayɛ no wo de wankasa o ɔman hene na ɛkasaayɛ sɛ ɔbɛsom akɔnwam mebɛsra ma no sɛ sɛ wo consider ɔmo a adehyeɛ no a adaroma consider ne bi wankasa kyinkyina fa akonnwa no ma no so ade aseɛ ɛyɛ yɛkasa obi kɔdwa atoa wokɔ akɔsra adeɛ nti wode ade sradeɛ na ɛkɔɛ obi so de na ade sradeɛ aba enti wo a wobɛka sɛ wɔkɔ akɔma ɔde nomination ne kɔ no na wammɔ amanneɛ no ɛnsɛ sɛ ɔbɔ amanneɛ deɛ wode dwa atoa kɔsii no so no sɛ ɔwɔ nkra bi a ɔde bɛma no ɔmahene no a ɔba dwa atoa ma no ɔde nkra bɛma ɔmahene no sɛ onipa no mehwehwɛ mu ɔna mepɛ no nti fa no bra okay charge aseɛ sɛ ɔntumi nka sɛ nipa 22 ne nyina obiara mfa na mahene ne ne nkurɔfoɔ no nsa mmra bio daabi wo a wɔhwehwɛ mu a wɔpɛ wo no wɔde wo din bɛma kingmakers no sɛ saa nipa wei sɛ mehwɛ mu nyinaa no nipa wei sɛ ɛna m'ani gye no ho a mefeel sɛ odidi ɔbɛma mbiadie ɔbɛhwɛ ɔman no nso yi ama meɛ ɔbɛbɔ bra bi a ɔman no ho no ɔne ɔmo nananom ne youth no ne ɔman mu no nyinaa bɛtu anamɔ baako a ɛde asomdwie nso ne yɛde kyekyere ɔman ɛde bɛba nana wadarma menim sɛ nkɔmmɔ yi ehia saa berɛ yi yɛkɛn obi bɛka sɛ ɔtumfoɔ ka biribi wɔ manhyia sɛ ɛwɔ sɛ wɔne ne fiefoɔ tena ase ansa na akɔ kingmakers hɔ ɛhɔ afam no nso so biribi kɔɔ so saa ɔhema deɛ ne deɛ ne sɛ ɔwɔ faako obiara de dwa to aba obiara nso ɛbɛfa akyire ɔn sɛ biribiara mu wɔ wiase no lobbying wɔ mu so ate aseɛ biribiara wɔ wiase biara no sɛbio tafrakyɛ ɔpapa koraa sɛ ɔwɔ adeɛ bi na ɔde bɛfie a ne ma nyina obiara kɔkɔ lobby sɛ ɔbɛnya bi enti mo nyinaa mo ato mo aba abɛsrɛ awie a obiara fa akyire kɔkɔ lobby enti wo a wɔn kɔnkɔ lobby no sɛ ɔhema no onim wo woyɛ dehyeɛ deɛ na dehyeɛ no ako sɛ abusua no so hwɛabrɛtufoɔ ɛwɔ hɔ bebree sɛ woamfa akyire ankɔlɔbi ama no anhu yie sɛ ampa wosɛ fata na weisi wadwene mu pɔ woamfa nkwankɔkyerɛ no na wokɔsrɛ wie na akɔtena fie a ɔno onim wo capacity onim wo capabilities nti wontumi nhu deɛ wobɛtumi ayɛ ɛti wo na ɛsɛ ɔlɔbi ɛna ɛma mpanimfoɔ no nso no mo na ɛsɛ mɔkɔ no hɔ ɛsɛ deɛ aba yi yɛba bɛ ne wɔba bɛsusu ho na deɛ medwen sɛ nka wohwɛ ha sei a nka bɛboa wohwɛ ha sei a nka bɛboa ebi mo kɔɛ ɛde ɔmo ebi mo kɔ ne kɔdii saa nkɔmmɔ ebi mo kɔ ne kɔdii saa nkɔmmɔ no so ate asɛ na sɛ wofo sɛ wode wo so sen ɔhema na wode wo nkɔ wote wo fie na wotwɛn sɛ yɛmmɔ wo nua bɛdin anaasɛ wɔpɛ din a sɛ ne yɛmmɔ ne saa ɛsɛ obiara kɔ lɔbi ɛma mpanimfoɔ no nso ɔno nso ɔmo a bɛn no na ɔne ɔmo nyinaa di nkɔmmɔ ehu sɛ deɛ mepɛ sɛ mefa no yi deɛ mehu no wo nso wohu bi anaa sɛde mehu sɛ aberanteɛ wei ne su ne ne ban teɛ no saa na wo nso woahu no anaa nti ɔmanfoɔ nso de ɔmo adwen maa no ansa na n'adwen kɔsi nipa baako so ɛnyɛ sɛ ɔfiti yɛa na ɔka sɛ nipa 22 no ebi mu wɔ hɔ a wɔbusa wɔnom ho nsɛm de toto bi deɛ ho hwɛ so ate asɛ ɔhu sɛ ɔno a ne wɔfa koraa baako ka ho ɛnti ana ɔnka sɛ mendeɛ menim koraa menim me wɔfa nti mede ɛba akɔma no daabi ɛyɛ sɛ ɔda ma nkonnwa no so ne dayɛ da a wobɛhu nneɛma so ho wɔda a wobɛso dayɛ wobɛhu nneɛma obi ka sɛ bi a nkonnwa so dayɛ obi sɛ nkonnwa deɛ wombɛyɛ de aso obi dayɛ nti wonam ma sɛbio wonso wo nua bi ho anaa papa bi ho dayɛ da ɛnɛ koraa meso me yɔnko bi ho dayɛ na ofura burokyira ba simple ade a wodwen ho kɔ wo mu no so ho yɛsɛ deɛ wani soɔ no ɛne ɛso ho dayɛ ɛti ɔso dayɛ sɛ nana mmoa mi ɔtomfoɔ boa nipa 22 yi hwan na menyi no wɔde saa deɛ no kɔ na ɔbɔ ho mpaeɛ a nananom ankasa bɛso ne dayɛ sɛ hwɛ ha wei te sei hwɛ wei te sei wobɛtumi ayiyi nneɛma bi akyerɛ adeɛ koraa a ɔnhu sɛ ɛbɛtumi asi no
ɛbɛtumi asi Ɛbɛyi akyɛ. ɛno pa ho a nkɔmmɔ a nkurɔfoɔ bɛdie afa nipa no ho no nso ma no hu sɛ weesei ɔbɛtumi aboa anaa wɔmmoa ɔte hɔ din saa no ɔtie di nkurɔfoɔ keka ɔtumi set up nkurɔfoɔ ma ɔmo nenam kurom tenatena ase tietie nti wogye di sɛ hwan na ɛsɛ fata nti obisabisa owie nso a atrankonnwa mpanimfoɔ ne bebree di nkɔmmɔ so ase aseɛ ɔne abusuafoɔ di nkɔmmɔ busua no various ayi no ɔne bi mu di nkɔmmɔ ɔne wa medi nkɔmmɔ ana no nkyerɛ sɛ wanyɛ but ɔhwɛ wo a ɔbɛtumi ama no candid advice na ɔhu sɛ saa akwa wei sɛ ɔnim asomasi ne yɔbea ne te sɛ n'adi adwuma na ɔyɛ na how often na ɔba yi na youth no ɔmo ne ne ntam te sɛn because yɛ kekan ahenni wei osi ma youth so ade aseɛ ɛne nti na ɔde aberanteɛ 51 years ɔde ne baayɛ sɛ ɔhu sɛ tete na mampɔn 2-3 years 4 years akyɛ 5 years ne yɛ 2 ne yɛkɔ ne yɛ 2 na mpuntuo bi ama ɔhu sɛ wobɛdi adeɛ foforɔ a weiba no ɔka weikyerɛ weiba no ɔka obiara bɛka ne deɛ but wotena ase na wohwehwɛhwɛ nsɛm a ɔmokae ne amnammɔ bi a ɔmopɛ sɛ wotuo ne adeɛ a wotoo bo ase a afiri 5 years kɔ no wohu sɛ w'ani bɛda hɔ ehu sɛ wei ka nokorɛ wei nka nokorɛ wei pɛ wei at times wanya all the connection networks ade bɛyɛ wuma nyinaa na saa times aban mu ne baabiaa wahu ahenni nyinaa ɛyɛ sɛ wo na wodi ɔman no wo lɔbi agye biribi de aba ɔman no asfalt ɔmo yɛ wɔ mampɔman mu nyinaa mampɔhene ne lɔbi yɛ ɛnyɛ sɛ aban no sɔre yaa na ɔbɛto pitin hɔ dabi mampɔhene ɔhyɛ daa tu bɔfoɔ monkɔ papa yi fie monkɔ minister wei hɔ monkɔ wei hɔ water works nsuo a ɔmo yɛyɛ ɔkɔ lɔbi yɛ nneɛma bebree get fund na ɔsoma ne yɛkɔ hɔ project wei yɛsi school wei mo fa nkɔ ha schools bebree wɔ nkuraseɛ nyinaa adwira nyinaa bi baa hɔ get fund ne nyinaa ɛyɛ lobbying a wɔyɛɛyɛ ɛne the way a wɔne ministers no relate no obiara pɛ n'asɛm nti wɔde n'asɛm bi bɛto anim sɛ me kuro wei sei adeɛ wei asɛ kɔyɛ ma me wɔde ɔdɔ ne ahokeka ɛne bɛka kae pa sɛ 2023 a owura Makwata honorable ɛbaayɛ list bi ɔmo yɛ maa no na adwira ne afigyaase nyinaa ɛka ho yes nti ɔnlɔbi ama mampɔnko a ɔde bi kɔ adwira ɔde bi kɔ afigyaase baabi bebree ɔyɛyɛ saa nneɛma no nyinaa bi wɔ hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɛno ɛna ɔhene ɔyɛ sɛbi ɔtafrakyɛ ɛnyɛ sɛ ɔkɔ akɔtɔn asase na ade akɔ akɔsi asase no ne sika no dodoɔ yɛ sɛn ɛna wode aka sɛ wode kɔ akɔyɛ kota wotumi mfa nyɛ ɛti deɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ asa wolɔbi ɛno na Nana Mampɔhene ɔyɛɛyɛ bebree because ɔkyɛɛyɛ no ɛma ministers ɔmo a ɛwɔ opposition ne ɔmo a ɛwɔ aban mu nyinaa hu no ɛti waban aba na aba so a mekɔ akɔkyɛ Nana Mampɔhene na ɔde nika no aba waba deɛ a maha sɛ adeɛ wei hia me paa ɛti ɔkɔ a ɔno nso deɛ ɔkɔ akɔyɛ ho adwuma sɛ Nana Mampɔhene kaa sɛ saa adeɛ wei sei bɛyɛ ma me so ate aseɛ na nipa no bi ɛtwerɛtwerɛ nneɛma challenge sɛ nipa a ɛwɔ so ɔmo wɔ hɔ hwɛ na ɔmo ni hɔ deɛ ɔde twa toɔ ɛwɔ saa nsɛm na nam abɔnten no ɔhema yi a wɔde kɔ kɔma kingmakers pɛ mekae sɛ benkae adwirafoɔ yi a Nana Kwaku Safo ɔtɔ so no na adwira hene kɔɔ ne kra akyi me ne kɔntihene wɔ adwira me na ɔhema ɛsomae sɛ ɔde nominee ne ba metee sɛ ɔmo ɔbaa na mefrɛ kingmakers no nyinaa ɛne yɛhyiaeɛ ɛna ɔmo de baeɛ abusuapani ama bi ɔmo a ɔmo kɔ dwaatoa no obi ama bi sɛ yɛnya yi baako pɛ wie a mo a maka nyinaa no aka mo ho abom na mo nyinaa mo akɔkɔ support no ɛno no ɛna de mpuntuo ba sɛ wowɔ ɔman no ho dɔ paa deɛ a deɛ ɛbɛyi ne biara no ɛsɛ mo nyinaa mokɔtae n'akyi na mokɔ support ɛna youth no nso bɛhu sɛ ampa
papa nso ɔman no ho dɔ eti biribi nso ba na sɛ yɛsi yɛ pɛ obi amu akɔ akɔgyina no a ne yɛbɛ odi ne nsa bɛta wɔkyi baas wanyɛ nsa de anyɛ nsa na sɛ ɔkɔko ntɔkɔ anaasɛ mempene so a yɛhu sɛ wobɛtumi abɔ ɔman no eti biribi papa bi ba koraa na sɛ sɛ wo so ɔkɔ akɔpere a obi amɛta wɔkyi ne nyɛ wɔte ase mate ase eti deɛ me deɛ mɛsrɛ a ne sɛ nipa 22 na bɛpere ɔmo nyinaa yɛ adehyeɛ ɔmo nyinaa ɛsɛ fata sɛ ɔmo di akonnwa no ɛyɛ yie nanso nipa baako pɛ ɛna ɛbɛtena akonnwa no so sɛ Nana Ahimma ayi saa nipa no awie a ɔde hyɛ nkɔsɛ bɔ nso yɛn nyinaa obi a kingmakers ne ɔmo a bɛpere akonnwa ne ɔmo a yɛn nyinaa nkɔtaa n'akyi ne yɛmpere ma mpɔmpɔntuo nkane menim sɛ woyɛ saa deɛ wei sɛ yɛ a wɔn nso deɛ du so a ɔno nso de ahokeka bɛba bɛtaa w'akyi aboa ma nso anya adekode a wɔpɛ ne yɛn nyinaa ne yɛkɔ yɛn anim wei di ba na wei ne ba na wei di ba a ɛna de mpuntuo ne ba mampɔmma abusua wei ɛyɛ nkɔmɔ kakra a free Kwasiada ebesi na Adwuada esi ya yɛbusa mu ɛno no menim sɛ ɛbrɛ kɔ ya bibia bɛtɔ fam bia ɛfa dwumadie hu bia no yɛmbaba mo nso so mahunu bi na deɛ kɔ bia no mode mani adi akyire na na ɛbɛda ase ɛsɛ bɛda ase bɛnia ɛkyia mampɔmfoɔ nyinaa ɛdɔ bi ase